Biribi a wɔn kae bia na yɛ atorɔ. Wɔn ka de akapta de agya nipa kɛkɛ. Na aburokyerefoɔ no asan de sika no aba. Yɛdi case no akyi, yɛkɔ a yɛtua, yɛ nneɛma wei mu sika, yɛ ne na sɛ nkurɔfoɔ asan de sika no kɔ. Na kwasia mpanin wei a ne se aporɔ, ne se sɛ kayere pɛ, ne se ayɛ sɛ akranteɛ se, na ɔno te Ghana, ɔmfa bi koraa nkɔtɔ apɔɔse mfa ntwi ne se, na ɔnam Ghana de nam mmaa so. Ahyɛwofoɔ so na nkwaseasɛm na ɔdi wɔ hɔ. Ɛno ɛkom kyakya kɔ sɛ ahyɛwofoɔ mpo abɔ ne dua. Ɔtumi nante ahyɛwofoɔ so a na ne sika asa na ɔfiri ahyɛwo. Kwaseɛmpani saa no. Mema obi biako aba soronko de ba Attention TV so. Ɛyɛ audio bi a ɛretwa gu emu ɔden wɔ yɛ social media so a ɛyɛ Apostle Antwi de aba a kyerɛ sɛ ɛfa ɛyɛ Apia Biblical ho a kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛɛm Amankrado ɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ bɛn oyi no firi ateasefoɔ asaase so. Mom yɛnkɔ tie saa audio no mbra. Doctor Who di ntorɔ kyerɛ Apia sɛ Maame Ngege ne no reko sɛ mma wɔmfa case no nkɔ court. Ɛno hyɛ Appiah tirim sɛ Doctor Who, Maame Ngege ne Doctor Who reko sɛ ma no ndi Kate no akyi mfa nkɔ. Ba Maame Ngege ansɛm a ɔkɔka kyerɛɛ Doctor Who no, na wanka sɛ ma no mfa case no nkɔ, na mmom sɛ ɔntwe ne ho anaasɛ sɛ ɔne Appiah bɛkɔ a ɔne Appiah nkɔ, ba ma wɔmfa ekuo no nka ho because ɔyɛ vice. Ɔmpɛ sɛ Appiah because ɔnim Appiah. Onim sɛ apia yɛ bɛgyimifoɔ. Ɔno abɛkɔ akɔyɛ pɔne ɛbɛba before kɔ wuram ama onim akɔgu ase. Nti if sɛ apia nko adeɛ a ɔndi kuo no akyi. Kuo no aboa no baako. Sɛ Doctor Who ɛne no bɛyɛ last no a ɔne no nkɔ nkɔyɛ. Obia ntie nie. Ɛnyɛ papa no nti ɛna na maame ɛfight wɔ hɔ. Because papa no side no Sɔfo Bɛkyi, Maame ama wo go ahead sɛ wobɛtumi akɔ court. Me me de me support ama wo sɛ wobɛtumi akɔ court. Nti nka wo problem ne sɛn biem? Meba o. Mo bɛtie Maame Ngege ne sɔfo no conversation. Wo se yabo wo pɛ justice. Police station wɔ hɔ, court wɔ hɔ. Why sɛ wo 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 force yɛyɛ mfa wo nkɔ papa hɔ? Why? Na ɔnsɛte wo why wɔ mmerɛ a court wɔ hɔ police station wɔ hɔ ɛnti na mefrɛ m sɛ ɔmo yɛ blackmailers hwɛ wei meeting no ɛnyɛ da koro pɛ o na momisa mo ho sɛ since a yɛmaa Apia kwan sɛ ɔmfa case no nkɔ court no bɛpem ɛnɛ why sɛ ɔmfa case no nkɔe simple question why sɛ bɛpem ɛnɛ ɔnkɔkyee papa no moahu sɛnea wiase teɛ maame ngege tan a ɔda mu nyinaa ni o mebɛkyerɛ wo wobɛtie Reverend Sam no ɛne maame ngege nkɔmɔ wobɛyɛ shock na wa compare papa no nsɛm a ɔkɔka wɔ wig nkukodwe hɔ wode a compare na wahu sɛ nkurɔfoɔ wei yɛ nipa bɔne wate me ne ne nkɔmɔ no bi ni o mote yɛ sɛ makɔ sɛ Reverend Askowusu bɛmpa ama no dabi mede me support ɛma Apia sɛ Apia if yɛakɔ akɔ boo sɛ na sɛ nipa no settle up a ɛyɛ bɔne a me Apostle Antwi nea ɔyɛ saa ade no biara pia abɔnten a me nsupporte nipa no da Maame Ngege se, sɛ ɛba na me papa a ape a, mede me support bɛma wo. Me nsupporte papa da. Sɔfo Baakyi ka the same thing. Sɔfo Baakyi nso ayi ne nsa afiri mu sɛ ɔ, ne papa nnim ho hwee. Enti case no fa kɔ court. To a point sɛ, Maame Ngege se, papa se ɔno koraa pɛ sɛ ne ti san. Enti court no kɔ, asɛm no kɔ court a ɛbɛboa no because mode nam sum ase regu n'anim ase. Nnɛ na makɔ gyina a ɔna ma ayɛboo me nnɛ na mona ba asɛm no kɔ court na court bua wie a ne din ho bɛhoro enti ɔpɛ sɛ wode asɛm no kɔ court yɛama wo kwan wo problem ne sɛn biem a bɛpem ɛnnɛ womfa nkɔɛ na wo fight maame ngege why Ghana fo mfa mo adwen mmra obi mfa n'adwen mmra why sɛ yɛma wo kwan sɛ fa case no kɔ court me me de me support a mede maa no no ɛna ɔse ma bɛsɛ Reverend Askosu bɛpa ama no no Me support a mede maa no sɛ Apia ɛkwan da hɔ fa asɛm no kɔ court wode kɔ na nokorɛ no pie ba a I will give you my support but se saa mmerɛ yi deɛ papa no sɛ ɔnim ho hwee ne mma no mu biara sɛ ɔmu nim ho hwee fa asɛm no kɔ court bɛpem ɛnnɛ asɛm no ntumi mfa nkɔe kwasea mpanin wei na wode obi bɛdwe adwene bɛdi agorɔ a mɛma adwene na wode bɛdi agorɔ kwasea mpanin twafoɔ a ɛte sɛ wo afei yɛnkɔ ɔtorofoɔ no so ɔtorofoɔ no a Papa panin a wɔde ntorɔ ayɛ n'agyapadeɛ. Wate aseɛ? Baabi a wanyina duru yi, di ntorɔ saa. Adeɛ na ɛha wo. Wate aseɛ? Mom yɛnkɔ tie no, ne ntorɔ a ɔno nso hyɛ aseɛ diiɛ. Ma yɛnkɔ deɛ ɔde kɔɔ. Wei yɛ neɛ ɛwɔ he? Amehwɛ sɛ yi ni a. Wɔbɛbɔ Ghana Lead Ghana aba so. Good. Wɔbɛbɔ mpanyimfo aba so sɛ. Adeɛ a polisifoɔ antumi anyɛ, adeɛ a Ghana aban antumi anyɛ, Ghana needs Ghana bayaa. Mepakyɛw, monhwɛ o, saa wei ɔyɛɛ no am sɛ ndura anaa ndura akyi ɛwɔ Nkukodwe wig program no so. Mepakyɛw sɛ apia wo deɛ ɔno mu tie mu yie paa deɛ, ɛnsɛ yɛ nni baabiara o. Ɛnsɛ yɛnni baabiara. Baabiara nso nni hɔ a me ne Apia nkɔmmɔdie mu kyerɛ sɛ Maame Ngege reblɔke Apia sɛ ɔmma no nkɔ court. Ɛnni hɔ baabiara. Worebɛtie Reverend yi a ɛnnɛ ɔrebɛdi ntorɔ wɔ ha yi, ne kasa a ɔkɔkaeɛ ɛndora na afei woabɛtie ɔno nso ne Maame Ngege nkɔmmɔ na afei wode akɔmpɛɛ na woahwɛ ahu sɛ nkurɔfoɔ wei wɔn yɛ nnipa bɔne na woahu baabi a Maame Ngege tan a yɛtan no ɛsɛe Maame Ngege ɔyɛ nibrɛfoɔ ɔyɛ wei ɔyɛ wei ɔyɛ wei because of this case because of this case obiara nti o because of this case. Nti yeah so what is the problem here? Mm-hmm. But you see, at a point in time, people were with us in the group, but because yɛn responding to wɔn deɛ wɔn pɛ sɛ yɛn yɛ no a yɛsi yɛn nyɛ because ekuo no this is the policy we realize sɛ they were with us but they were not with us they were with us but they were not with us ɛnna ekuo so deɛ sɛ nipa ne yi ne ho nfiri mu a you gradually have to get yourself cool till sɛ ɔno abɛyɛ dɛ. Wobɛfiri mu. Ɔsɛ yɛkɔ dadadadadadada. Yɛkɔ dadadada piesie. Mepakyɛw, mote wɔ ha? Montie papa no o. Wɔn sɛ ɔhyɛ aseɛ no, ɛyɛ sɛ Ghana yɛbɔ wɔn aba so. Adeɛ wei na wɔn hyɛ aseɛ yɛka kyerɛ wɔn sɛ deɛ wɔn yɛ no wɔn ngyae. Na ayɛ sɛ yɛpɛ anuonyam bi ama ekuo no. Montie o, papa yi bɛka akyerɛ wo sɛ, Ekuo no na ɛmaa yɛkye agradaa. Ba audio no a me meka sɛ mewɔ no, ɔsia kasa na the same audio no mu papa no sɛ charges a Sylvester Asare ɛde agu agradaa so no emu biara ni hɔ a Ghana need Ghana nsa wɔ mu. Ba ɔno nso sɛ ɔmo ɛna ayɛ ama agradaa sɛ nɛ ɔndi obiara atɛm biem. Ɔmo yɛ den. Wɔ mmerɛ a case no audio baeɛ no wotwe wo ho afiri ho sɛ case no wonim ho hwee, case aba no mo nsa nni mu bi. Mo witnesses a ɛwɔ nyinaa no mo nnim ho hwee, eti mo ni wode san wo ti wɔ audio no ho. Na mmom audio no firi hɔ deɛ a, mo na mo maa yɛkye agradaa nti yɛmfa credit no ɛma Ghana need Ghana. Moahu azan na wɔn play no. Nti wɔn ba Nkokɔdwe hɔ a na wɔn abɛdi ato akyerɛ Ghanafoɔ sɛ wɔn na ɛmaa yɛkye agradaa. Me me gyina de me nsa si me bo sɛ agradaa kyɛ a yɛkyee no saa nkorɔfoɔ wei wɔn nnim ho futiri. Biribi a wɔn kae biara na ɛyɛ atorɔ. Wɔn ka de akapkya de agya nipa kɛkɛ. Na aburokyerefoɔ no asan de sika no aba. Yɛdi case no akyi, yɛkɔ a yɛtua, yɛ nneɛma wei mu sika, yɛ ne, na ɛsɛ nkurɔfoɔ asan de sika no kɔ. Na kwasia mpanin wei a ne se aporɔ, ne se sɛ kayere pɛ, ne se ayɛ sɛ akranteɛ se, na ɔno te Ghana, ɔmfa bi koraa nkɔtɔ apɔɔse mfa ntwi ne se, na ɔnam Ghana de nam mmaa so. Ahyɛwofoɔ so na nkwaseasɛm na ɔdi wɔ hɔ. Ɛno ɛkom kyakya kɔ sɛ ahyɛwofoɔ mpo abɔ no dua. Ɔtumi nante ahyɛwofoɔ so a na ne sika asa na ɔfiri ahyɛwo. Kwaseampani saa no. Mema obi biaa akwaaba sononko biom de ba Attention TV so. Pamokyɛw mon subscribe channel no mma me na mon share videos no across all the social media platform no mma me na monfa mo comment no mbra na mo like page no nso so mfa mma me. Makora mo dasene yɛsan bɛhyia.